Abusanfo Opemsuo TV Opemsuo radio ni efie ha yegyina eye Asanteman Nkosuohene ahemfie nana sai kwame twitwie enche na krobia asante kotokohene odi dibre ene adwumaso sei eto ne matri so oba yegusu a eye na afamude ehwe Asanteman puntu ne nkanko ensem na de amane abedru efie ha ene se Asanteman zongo Nkosuohene Saki Abdullahi Ali Bali one nananom Nkosuo feku akabum edi dwumaso a omde eboa Asanteman enwomasua ne nyina ne se BEC adesuafo enche ombekọ ensohwe anim ayire so abosome enti Asanteman zongo Nkosuohene ne foto sonko a wabo eye Sub Foundation ene eku a omonsoso ye adekyerefo a omoye ma omowo adekyere dwumam na omoye muslimi adehye omoka bom ene amanse West District eye entete ne nkyerɛkyerɛ sonko ema adesuafo efa kwampa ombetimi atwere ensohwe BC no madi monkonim neno ena ene Asanteman Nkosuohene nana sɛ kwa metwitwi ada na di sɛ saa nisuade hunu no Asanteman Nkosuo feku no eta wo machi dendenden omofo aso dendenden omo nyina ne ko benkrum adwene hu se saa kwan omofa so a ebeboa na ahye adesuafo enkran ama omo nsoso egidie ene omo muduro ene omo akokoduro akosoro ewo nso hwetwerem eno ne ka ho bi a omo nyina aye benko a omo atai zongo Nkosuohene achi ama odi saa adwumaso yi aka ebiem se yewura krobia asante kotokohene nani eku nwomasua ho nani kumpuntuo ho entina no okon oga manche dwabo a ode to ne safre no yewura eda nadi eyi kan sika tete no opepepe enum ede bo aga manche se onfa moa enwomasua foto ebi ni ho a onfa mo bi ebi wo ho nso a onfa enhyem na ahode ne nkosoro weerum nyina di adanse se ampa krobia asante kotokohene tumfo se to abebio eba mpuntu ene nwomasua nsam de a ontoto nase enti omo nso a omudi na chi a omo som no eno a na omo to aso atwa saasa ne bi enti omo nso so efo aso eboa zongo Nkosuohene ewo dwumaso ne nisuade hu ode asina ni se o cheche mathematical set ama BC adesuafo afei efreme nana osei kwame chiritwie na mira washeme enimonyam a wayeme Asanteman Nkosuohene ti medwuma ne se broni se development and progress ewa Asanteman na nya Asanteman kra bebia Asanteni bia na so tumfo de hye bia wo no nya Asantefon kwa no mekoho na makohwe the way a mo masetena tie nti medwuma no menu aketo no menene hyehye January no se sai dwuma die ena ye bekwa akoye ena ono oni ha na menene wo nkran ena o ka kire me se sai dwuma die no o se starting Monday no na me se Monday die me ni me run enam na meye den efri ha bra nti wo kọ na kodi sa adwumadie no nti adwumadie no anye zongo Nkosuohene ne Nkosuo feku ena ye sa adwumadie ya hyehye dada masters ne cry bi egumifie bebre nti na muni metama na me nua izekose ye politics no na sa maset ade we na ye dada nti ano enho adwene ene me nua keto ano so adwene ena ya ka bomu se this year no so me BC na ye be cheche ma set nti ya ma no efri nkran anu echi anopa me de mba no a anadwo be 10 pm 10:30 pm nti anu ti na nti asem na ubisa me no me ni masem no emu dada ye de ma set ne de sebi broni se the beginning ye de kola no ye hu se papa fo ne maame fo no ebi sebi
ntumi nka sɛ bi nni bi but ahokyere kakra wɔ hɔ so obeto ma asset kra no ɛyɛ no asɛm kakra nti yɛ de enye public schools in kwan na yɛ kyɛ ma asset no yɛ kyɛ ma private and public kwa bia ohia ma asset ohu sarichi a obema ne ma asset ebi da ne kam me kra ebi da me kam ebi wɔ me fie ebi so wɔ ne fie ebi wɔ ne office ebi wɔ me so me office ɛna yɛ de bi so call round a yɛ kyekye ma kola nti akola bia wɔnyɛ bibia oba yɛ bɛma ne bi na otumi de akobi BC because I know BC no ma set ni hia pa o se akola bia nya bi ɛna schools ni bi o wɔn ntumi ento saade no ɛma akola no akola kra wɔ ha nipa bɛ 2-3 ɛna ɛkyɛ ma set baako yɛ de yɛ adwene sɛ Santehene na adwene pa ɛne ne tumi a wɔde ama yɛ ni ti no ɛno ɛka ho a yɛ de call round a yɛ de bo ankola no ɛna awofo no so me catch rom say brand cry sua no wonim nanso wo encouragement na wo de be ma no betumi ama akola na akɔ n'anim bebre ye de ade a ye encouragement ɛna ye de ma akola no say ye wo ho ɛma wo mo Santene wo ho ma wo mo ɛnti na ye wura wate educational fund say obi a n'anim de ɛkɔ nim obi o kra wo ntumi ntua fees na ye wura ono ne bottom sika odi tua and da no say no mote akoye bi won kran say wo fan start na wo nya educational fund ni bi because Ghana ye ma ye education kosoro a ebeboa obia menka say education any the only a year ebeboa Ghana man na emom wo nya education no a suban eso eka ho nti nkora na omokotro BC no me catch rom say me sra omo suban no omo hwesuye na me sra omo kosekose say ade a omo kwa face no Nyankopon ene Santene ne nhira ene sebi Santene akwa Asanteman Nkosuohene ene zongo Nkosuohene nhira nya ata omechi na ometumi akọ wie sa BC na womo edinkunim sa na ye hwehwe